What's your point? One for Sika, Emma Boamo, Maninya, or National Bin watch I say. Ah, a quiet Ghana band, one first watch, say one don't for Sikanyanum. Yamiani, one because one money Jihua, that one more bring Yami Parent Yabano, a beya, when you pension for infinite sense, no, a queer emu. Dr. Smart Sapon, or a senior research fellow, Ewo Kumasi Technical University. Wababa ntende tu AGYENIM se ahweye bi wo ho a abano momodena so obetimi aguno na waka foforo bi so abom ebeboa ama Ghana yisikasem enso etimi agina na yekopiem wo hia wu besiase a no watwema anwa biaja south ebense wa santimantemu a timemfo a won mo atikropon no mu a chese empuntuma bo won se dadwoso obo abo akokon titilu won makwan etinyana dankwa kufuado kan the year of rose na won munya won mu je dia abano meye asana 2024 abato no ejuso aba abetodwa se imprim pampaso a eben asantemampon samre de eja eyato ni nyina ne se ahemfo mienu na apie krom ho a ekofa eya potwen enso ede abretememu fo amanoni nsem no na wotwenye ne pepepepepe na biche kase boye ewo tekini siwi amano emu a sabe nipa be se empem aduonu wotwe ko empem aduasa na amanbo che se asase ekasa ye no wonu awuo na nwanwasem wo wuo mu ne se won na wo hwe so obeje omanfo nkwa no wonu matimi ayi abofra a wanya bosumi mienu a woda so te ase na wotwe ba akonyi ewa asase ase abusia sanse mu ani de kika ho na sima be se aduase de animu ati enka se ye de anwume no osia kase fa AGYENKWA 101 na kase fie so na de sumo na na fofo no blozi Spiritual Herbal Center e wo Pachino betu wo boase kwantepo so bo bla wu huna no wadwuma se usikasem aye basa bla na won mamu Lufat tablet and the suspension malaria tu de adura a free entrance from silicas ani tobinko from silicas won mo de aba wunya bia ebebo ama hodene abani Mcell Construction Limited say eba yensia dan yensiesie edan emfa ho se de wasase etie ho yezo ya abomu obesi kama plumbing works and electrical works nyano wonu ye ho adwuma Magashi Spiritual Herbal Clinic macro akane police asonhwe animu pe wo se asthma na aba so ye stroke wato nsem ntentan obi so o ma wo enwo was dwuma sem ayebasa nyinya de kodano wonu ebebo apa na priority insurance say ebrebi aye wo afa ero na ekọ na ekra na enu ti abrabo awabo japade bia wonya no fa ho sempa ebedaye na ye mo ho ban enfamam Skin City Laboratorium enso ena ne woto nsa frose na enso be na bia woni ho no bia woni nyia mfamfiri ho emma obi wo tramode spa ewo asokore mampon affordable housing one main gate mfi animu pe pani ne ko hade o manfo a wonum ye wonum awidie eyi wonum nya ka ho na nwume ya de no sia kase asom wona ahoto fm ye nua no wonum takrade wo chende wo de ahoto Valentine's chocolate day e de ebrow enunti adofo mumia fi ani e kire ho na yenkobo nemu dwumadi e bekoso de buburuja wonum eka ho na nwume di no sia kase asom wo apafo mienu the president ADUANABA AGYENIM BOATENG mene BRETUO ba AKWASI TWUMASI Mandela Afe buja yenye brana kaseni musem yempese mu emfa emamo Ghana begu so awoye hihye efa domestic debt exchange program ho ni nyanse wo ma no yakwa kodum pempenso bi ase de ka ACM ne ye no saba na ntumi anyi nkonwa no anyansa kiraye bi ama ye ka ye de no ye ntumi amoho bra kakra ende esika ye kwa kopɛ da IMF no enya de yesabeka ne yesabeka ne kira ebre no kwa na ekɔ nanimu eti aba no esua ya adwen bi se eni ye wo manfo wodo wo sika akɔ bomb ewo eye banks ahodo no se ye ankrankro se ye kuhudo wo de ne nsa beka se sika no anaso wo de safo no besi nkonwa na wo no te ase a sika nkoso otwia no animu ye no obetwimu ade akɔ achie se aba no benya bre anye hihye na wo de batoto no ma enkoba ne se ekaba mini ye na mu aye kwa akɔpɛ ewo IMF nkyɛn no ensem wo no de ato ye animu no se yeso ye ntumi anyi so a sika no ye nsanka
na ya kikan na wana wako pension e wo Ghana memu a wo do sika akwakoto bond enye free be se na wotwe baako na wotwe mienu entem so anim da bia won ko bodompem e wa so ya hwesika sem so akache putom de friend se picketing no emu na no na maame baako a wono no wako pension wonim de e wo sika sem pa eye maame kokuvi ajo adu ene wo chem se eye ne ya pa se Ghana ban ne Ghana man anwene sa mpanyifo ya wono ka hu bia wono makọ pension ho akotene ne asusumpidi a wono modie ene wakọ ahomegiem no wo sika kaka akoto bond so obedidi ho e wode ni die eto oduro e wode ni die hwe abusua eye ene ma na nei aban no ba be kire wono de wono fo no sika enwode a nyankrumpon ni nipa yim nie e kwa ba ko na se mienu bi sukura no sabe eyanim tiebuo na aban no ade ibu wo mo ba bia wono mabobra aba beduro na sika ekuta wo mo aba eche de wono mo fanye de eyade e ha adwen pa eti maame no kire mu se Ghana bai empede to empede no a pension for de wafana fofra enye wono makache e no de ba na musi su a na mudi sika e to mprada chese mu ni sika ade ache so ni etumufo anamo mfa no wo ho ene mo ne ene ba bi yede mo aba beduen na wose de ye no yakra se doctor ba ko bi e friend Dr. Samuel Kwei wonya mfinhia be se dwo wotwe mienu papa yi de sabu ni kidney e ho akwa achew ama de friend se dialysis no da bia woda so enne ni sika kaka nya ni da so a wode be hwe no ho yade no ene ya ma no age aboso ko ba enu na papa ne se se no nyima nkwadin sika nkoto amonone enne ya wode koto Ghana bank na bia bi so akwaji ya hwe de akwa wiewie no yenkotie maame kokuvi ajo adu enye nsamo a woka se enya aba no na eba abekire won mo de wonfo sika enyo abusia danki ya hwe se yebenya ene no na yenhwe Dr. Samuel Kwei wono wo se woda dialysis so na ni sika won kwan tutu for man fanhye wo na wode kwato bank ya emprefam faso akonwa no ye divisional 2 odumase eye brono in fact se wo ba kuro imu a hu se bo ehie bi na emprefam faso akonwa no so no ono na wote akonwa so na boachi adom ede som asante hene ede fa nana dasebre osebo suso na dasebre yobia aka oboni din se nyese ni fie so na akọ anim a wotume sori a aka obesori na wobu na papa na ensema obeso obisa ene se aso ye wo hini bi ewo odumase tabio na nase obisa bi o ye wo ohini bi ewo odumase emprefam faso busiafo ne na ilaye kakra yeguso hwehwe ye saka ye bebo amamoti akato osamo wire nyina sa no amfa mo wire ankotimu bia yese wo mo wire ewu ti samne dia Ghana fo dodo no ania wo muka se aban ya osisuo no na soafo a wode wo mudi dwumadi ahodo no wo mudoso ti nkonte so se ne yebetimi aboa na Ghana yisikasem eho kakra be fraba no yebetimi enso ede aye prepare pani ba ko asamre wa be kasem bie eye Dr. Smart Sapon we senior research fellow ewo Kumase Technical University wode to aban nanim se ye keka mefun ye keka madampan na pani se ye de wo eno antiwia ye pia so nti de nipa bi eka efa na soafo no a wo mu doso no se aban betie no aye nsakira wo mu a eyade e beboa pa ye wura ne nsantrofo ene kasa ne dai wode sansemi enso etudwa wo se eyare hosem na wote ase a wonte na wo nhunu nia efire ene ne ekro se ye wo asoye bi a ehwe nsum nam so afe ye nhwe asoye bi a wo hwe train akwan ene train kobadie so ene ne keka ho a afe asoye bi a ye frɛ no eye parliamentary affairs ministries ene ne keka ho ni nyina wo se sanya bibimam ne Ghana ha ehene ne ebehunu bie na wo bu nkonta ene odi kyeremu se nsonso ye ben ene da
asoya ehwe kuadwuma nsem so ene asoya ehwe nsum nam so na wase se dru farmers day na se bia ekohia obehun se eho no asoafo mienu ene kuadwuma wo mu ababegina na wo mu abedi akire de ene buburuja wo kan a enkan enumu no oto aso esan ni tudwa se asoya ehwe akwantuo nsem so transport ministry ene railways no ensonso ya edantam kra enso ne sei wo so we nyina ye nsoya hodo a wo de wani etoto fam na ahwa enni dwumadie papa bia sebe emfa moa o man Ghana tikabetimi a aban enyi sa anso ye ne nyina no nkeka bi mom na timi aboa ama o man Ghana yesikasem etimi aboa ma economy no a samne de nipa dodo no a esumbo aban ne triso ade akya de san nyina no etimi abeboa kakra Dr. Sumasapon say ne one nsentrofo akasa any bia osho mojumo mu ye pa replication and duplication otie mu pa manfo taika fisheries say ne papa ne agrek omu fifi krum unso aware wantu akakotena wo fie na eso nkwa bills and eso no papa nso bills meanwhile ye kire nkwara ade nyina fisheries ne ewam nuane ne ade nyina aka agrek nkwa adwuma yi ho ye kuafo da ministers mienu na eba omu deputy squad ye menkan ye but to the emphasis ministers mienu na eba. It's a clear case of duplication. Another example, I bet me ashe pa do on mo abehu sesa ni nyina ya kobadi hu nsem na ye ka railway and transportation say de kro omu fifi krom ni nyina ye say be ya betu kwan Ghana di kura di menim keteke transportation bi a ye ya say ye sheda nya hu ministry say ka ni infrastructure ye dia ene mesre say hu hia say beti ministry say ye si railway ye twa kwan ato ho free temade kompakada na say ye wodi so ade hu bi say ye be bi dia cross the border akobokina nom ye sister countries ni ade akokumase nom ni ade a se sai ni so ade hu ne wo na ye procurement ye sensan krata ye fa ho adwene dia abrakwa me enye good reason why say ye nyanti media ho che na aba ne kura da nchen a typically on the surface of the paper some reason why we have a whole ministry in charge of railway in the I think say here you ena da ho no wose keteke akwantuo no Ghana hadodo senkra ne wo ha ti ye kan yes wantia do kwantia de ti Dr. Sumasapon eno de se futue ema Ghana abai abusuafo yanto aso na yenkwa yenim na yekopiemu ewo atwemanwa biaja south emensi ewo asante mantemu a won kro ba ko fe se hiya wubisi ase na won adrobafo tememfo ene omafo won wo chese empuntuma abo wonum se de adwonso abo akokonom oba ho a wonum akwa atete apansema wiewie samako ene edu a obi nko obi ma na edu ba bia won a wo mobro kwa ye ma wo fa afuro wo se wonum kwa asupiti won a wo se wonum kokwo edu ba bi nyenye moto ena ade pemfo beta so a na aya asem na wo ahwe so oba wo fa afuro braso so obewo na woti moto achi ekwa yi nye pam obedu nyame amfafia na de beji so no na ade so eno da nche ekuafo pa ne doso ewo sa hia wubisi ase eho waye no ba ye no awie no kwan kura befa so obebedwa so ama won maton no eno so eya asem foforo adobafo kura de ne sa kan won machi kura da bia no jiso do motoka ekotena ya magaji na se na ubenya na da bia ubia maintenance eno so yade ha adwen pa etidu ba bia won makonya bedi no entumi nkoso eye emfa ma won na won kai se na na dan kwakufa do bia atwem wo se bo se 2021 ebesi 2022 emu ho no na the year of rose na wo bisa na na se akwa no wocheche ya wode bo no ho safo hene se waye do obi nya bida wo Ghana memu ba akwa yi a here will be siase one mo chefa one mo ehuni ejisa na na ne refi a one mo bo na beti so wada so a one mo nyane no aka ache ne se one mo chefa wakwa mu no one mo eji wo se one mo aba ka che kra de yewura amawuku one mo apenu a e wodaye enkonkosi hwi echa roba fo no bo fu pa na one mo chese se one mo kwa ya ma meyo amfa ama one man sana 2024 edura emu obi ensi wo so oba be campaign na saa danko da do ya brabo a
politicians ɛne yɛde te wɔ Ghana mɛmu yɛwo bisi ase sɛ tintonta wɔn de wɔn twɛ wɔn ho ɛde afiri mu no rules no vote yɛntie timemfoɔ no wɔn mo nsɛm ne bi na hia na so no twɛn a na sɛ ka aka mu no na aka because ɛhayen pa na yɛka ho asɛm aka bridge ba ko pɛ nso yɛhu kɔso bi a ɛba ɛno nti de metumi aka fa ho no na kwa no no mu de saban anase wɔn a ɛwɔ authorities in the power so betumi abɛyɛ kwa na ma yɛ dia because say nsuo no ahyase a nsuo no bɛtwɛ sɛ na ɔpɛsi yie emfutro no mpo sɛ nyɛ sɛ wɔn a ɛte ka mu mpo wo fie kura sɛ na emfutro yɛ nam ewiem ɛde ba wobɛpɔn adwuma kɔ wo dɛm no bi a emfutro nko a yɛ nneɛma nyinaa ase fano ba bebre de boa o men enso wo hwɛ yɛ kwan sɛ ne siti a anokwasɛm ni anu yie na den efiri tete na yɛ nananom adi MPP akisa bi sa yenso yɛ bɛto nti ɛno a na de twe funuma ɛbra so sɛ nana kwan yɛ haw no tie na otie ne yie na wo mmoa bi a wo de boa ya fi efi sɛ ayɛdene ade a yɛde sofi ne bɛyɛ kwan a yɛne anke adi pa ɛde ayɛ nanso ɛnyɛ yɛ yahoɔdene nti wɔda roma sɛ wote sɛ wako a mekasa yɛbrɛni ɔha wɔ mu koraa ne sɛ awo ka obi anadwo a me wotaji kutuwa bi hye me fie ho madakura ne yanyane me ona bo bedi madanse sɛ brɛ bi yɛde obi kɔ mesos ona fato no konko fie ma me de opemfo no kɔ doctor ansa na wonya wache cake na gya na ebeko yesa na anu ɔkyi na assembly member na ɔsɛ tutu ɔno so yɛne no watwetwe nkɔwɔ no ɔkyem sɛ asɛm no koraa no agye ne nsɛm wo wa kyɛ sɛ wɔatwa kwan tempenten kwa ɛso hiawu bisia se akwan deɛ tia ɛne tie nsuo to a ka yi ntimi nkɔ ɛna bi nkɔ bi ma besane fo no kɔ nyina na fam na ɔmo kɔ abɛyɛ bridge amaye bridge ne kɔ ka mienu amana ɔmo twama nkyɛ ɔmo yɛ bridge ka bɛ mi yɛsa na atom ɔmo to ɔmo nso a disi yɛre demonstration akɔ ɔmo re kɔ no ɔmo amehwɛ sese pesi yɛ so ase kɔ ba fele ma yɛ so a ɔmo amfele amaye ɛna anwa ka ɔmo tu aboɔ so ɔno mo nyina fa emfutu eku yɛ no ɛnya asɛm ketewa fo abaya ka obi yɛ mo ebu yɛ mo ayɛ sese kɔ de yɛ amaya pa ba yɛ ntimi enka abani muaye disi muaye entedu se beto ba dia ede nya de to mbeba se mba beto ya komodi box me so me beto ba opemi so mbeje kwa na me ansa na abani ya beto we assembly member wo hie wo bisia se drama for wo kwa for wo timem for ho no chem se 2024 ento so enyu no no makwan ya ye ede amawo Yefri shia obesia si asam radio wosu wakwan ho a yemesene enko Asante Mampong municipality na yebekwa kogina kuro bia efren imprim pampa so ente ye a efri ho abeto dwakira na asam de empanumfo ankeka wo ho anko ho na wankohwe ankorakora masumdua amade a ene deko ebesore anyane no na emoja ehwie gu okrom ho no na enyade bia wo fam kora te aka ho bi ama nana boachi yadom a samre ndodo no agitum se oyo hene wo hono watonkra eko ediama nana Mampong hene afe processa hene sententem so no a wo mu entutumrika esanse empani entrefie ma aseduamfo no mehwe no mfa eyede da no wonfa ento ho masomduemra na abra wo mu ekasa no se imprimpampa so afe nsu ase eno odumase ni nyina ye nkuru nkakra ehye Mampong eye municipality no enso ase na abro friends entrofo eno mu kasa no ena Anthony Edunkatia wono eno kasa ye edema nana boachi yadom odi tudwa se nia ekoso wo krom ho no a enya sempapa nyina ene se besen finhia aduanan suni ena wo hena wo krom ho nana boachi eye yadom yede no etena kunwa so a wo mu ehwe no ototo ne ma e wo kro no mu afedi wo mu konten a na ko YouTube ene eye fidie badwema hodo so wo Ghana memo a ohene bi so ayi ni ti wo ha efra agimandua prempe asamni de ono so wasi ne ho ehene ewo ho na enumo no na samro mu hwe nia edi akire na sempanifo anhwe no mu ametu anamo ewo ho a ene de besie no enya de ketoa esanse okiremu a na wo hena wote adwa so no wono ofri BRETUO abusuamu a wo mu gidi ye se wo mu ena wo mu de akunwa ewo kurum ho asamni de ono so aba no wo tonton sase ene ne akeka ka ho Anthony Edunkatia ekasai ede ema ohene nana boachi yadom na sei na brom ne nsantrofo hia no wode ne nsem enso eto edwa emprenpampa so akonwa no ye divisional 2 odumase eye bro no in fact se wo ba kuro yi mu a hu se bo ehie bia na emprenpampa so akonwa no so no ono nana wote akonwa yi so nana boachi yadom
ɛde som asantehene ɛde fa nana dasebrɛ ɔsɛɛbɔ suso na dasebrɛ yɛ obi a anka ɔbɔ ne din sɛ nyɛ sɛ ne mfie so na akɔ anim a wotumi sɔre a anka ɔbɛsɔre na wɔbu nana papapapapapapa na nsɛm a ɔpɛ sɛ obisa ɛne sɛ aso yɛwɔ ɔhene bi ɛwɔ odumase nana sɛ obisa bi o yɛwɔ ɔhene bi ɛwɔ odumase nana sɛ question a obisa ayɛ no ano yia ne sɛ yɛni ɔhene biara wɔ mpremodumase wesi yepe ena busua pen na oda BRETUO abusua no ewo eye imprimpampa so nana kwadwo Japan wone wo hema a wo krom ho nana afia twumwa wo mo so do mo no eto nsemu bi abra ne tontrofo ekọ krom no sei ena wo mo enso ekaye ewo issue ni se nana mo se ye nana mambo hini o se ye hwan na ta chiro se ye o man hini be na etai brant na chi o mo se nana wachi yadom aye mmere ontimi nkwa ahemfie no on pese o mu chinchim ni nsa na ba bia de ade ani ho no o ma ne ba eba ho se dumase enye kuro eye brono me ankasa ho na metena ye wo me fi ni nkora brem me ma me wadi 100 years wo da so se a nti ye konse ni se kuro a eye ye brono ye japade na obi foforo a won free kuro yi mu ebeba abefas edisusu wahene no na yempene ye konse de edika no ene de tosum yenu kuro na ensuase na wo ha no ene mpempampa so ha eye anuafo enso ehie dem nti ebe din be nwanwa se wo di ensuase hene na wo betra aba obi mpesu aso abesan asase wo ye nua ntafo kura no wo mu wedi ha hene wo ntimi ko san ba ko asase BRETUO abusua pen na wo eye imprim ena samre wakasa na ensantrofo ewie no omse ye nkokora ohina samre ono so ye bo no sa kwadu na nagemendu aprempe wonso yenkobusa no bribi efa sansemi ho na abrom kobusa no ono so to a eso esei de meka ne se obi anka na koma to ne nokore eye ba ko pe sa ade anya wodi a ade anya wodi a utumri kesa ho ade ya chechede de kana na utumri kesa ho e ma chechede dura no ayede no wafa se de o mo atese ekoso nyina no me ma no nka bibia de o mo kanyina no me se emra no enye na dwuma na no se ekoshi ajase meeting e ma da se bre kanse bebrebe tunufo akon bebrebe so eso se ne wasan ko free press enti sankrofo we no mienu ya metimbe bia me nka hwe mi sorry amada ene de sorry a wo church krata an wo gina registration free nkofo kanse no wan pese kuro no bo ye wako gina ba bia declare war se I declare war no ene bia no ka se mu ya no kwa du se wotonton saase bi ena kuro pese obedi ade wo so no so ehonye ne dia no won so wayi nsem ano sa ye nyina so na yitwa ehonye aboa from krato ye ba ye be kwa ama no ne akofa ha nsem bi ede aba abesommo He wants. What's the wedding is it? Oh, you butankasa. Messi, Lufat na wajima where you? Hey, malaria drew Lufat. To my wedding, where your hospital? Sister, where I imagine there. Few hours to my wedding. No, Monsieur Semu, whom I yeshepe. Linketa was a my husband is sick. Hey, Jamo Tornado. No, but no, what's the water tested positive for malaria? No, never seen one for ambulance. No one. Up ambulance. It's not a bicycle. No, that's from Kakabo. No, kick. Me wedding gonna me make up Nina. Sometimes. That's right. Nearest pharmacy. Oh, one meji Lufat. Entrance pharmaceuticals for one malaria druna. Inyo. No, ye na. One chair. Mukuno china nenadi. A brand pa. No, kuniso. No, pona waka that you may kiss the bride. If you want to show day. No, donna. Man, no, you don't. Indeed, woman malaria and come to them. Lufat. Malaria drop test for malaria before treatment. FDA ashesha egede inkrato ajatum se eye. Anokwa maji Hamedi. Me pa chinyijifo na namaji Hamedi sa no. Dr. Amagashi na mekamfo de amount. Ya de eya etunya de ote Hamaka sa no de Hamaka ye adwuma. Enu ne betu ya de na se. Me nue nkwa chinchin mrawate na bomo chichi afiri so ase beka cho se odenchama wu a ya nyi na tinye maso hwe huna de atum se. Dr. Amagashi wote Hamaka sa. Eye stroke nyedwe ya de na fo miensa pe ode betu ase. Asthma enu so si manum no otu ase. Eyam kro ulcer wode na fo miensa
chinyenti ne yakuma bonso nkronso ye hwia doctor say ne no ntontia waje hahamadi o de tro kunkum bible mu nsem kronkronkron ene betu spiritual marriage na se honhom mu nsem a etena wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhom mu no kwahwehwe doctor magashi ya tira kwan no besa dia maw nsanom na anu ya mani krotweri se mehne santamu medi bi ho adanse ye drugs ene nipa na to mu ntentan oja ya enyai fa wani tira doctor magashi ho na kwakwape yaresa efama no gold ho nsensem gold honhom etacha ya na so pa emfa nkwochinchin baabia me emfa so kwana no wachinchina fa wo haw ni nyina koda doctor magashi he ne ba na mema yebom krokro sadi agrada edwedwai eno so fa kwai na obehwe no asan yade kidney yade eno so doctor betu ase amagani amagashi a ene ehu amagahoho fa wani che macro kani police house on hwe ni mu pe ya ye adwuma di frijuada edi kosi memeneta ya sha ase anopa no nwotwe a yepon anwumre no nsia frayen was 0547 044307 and 0544 580936 Dr. Amagasiana wa mami ho adwiri Rose, Frekitra video man nebi sasa ayefra no sisi na esisen. Bra, unso abremu. Sanya manku ne kwaware ebre. Uyiri we die sa otiw ani hwe ne pa. Ye di machi so papa. Aka 2 days pe na wedding ye dru so. Ena Hwe G-Code relief tablets ibinum na ho nto wontem. Wetimi ama iri wedding case. I don't know. Cold relief. Cold relief. Pepo so no kokoko. Etimi a wangitenkete. Uchimu yo dududu. Ana hwene mu sonye su ana so hwene mu asi. Cold relief. Ebe relief wo ama ho atɔ wontem so. Cold relief. Semansia wa enkambetra oba we mu saa so mo agam ho akɔ. Awari so. Don't know. Ubenya cold relief for pharmacy bi eben wo mu. Etufonko Tobinko Limited Kumasi Sports Stadium echi. YF Brono no so. Telephone 051 38966. Cold relief. A relief mentam so. Akwada masisa matwe ya GYENKWA nkrato amano ne nsem tew. Amano ba every turkey aba betodwa echese na wotwini na asase kasa wo ma nipa dodo na akwakodi asase yemu no atorenchen bremu abofo egia wono na nkroma so ye adwuma no pa wia nya nwumre wochese nipa dodo na na afiri mu die na nwanwasem wo mu ani se wono ma asase a wo yi nipa ni bie na wono makwakoyi akoda a wanya busumi mienu pepepepepepepepa washa asase ase na wotwe baako nya chese wo hwe ma don hwe no be se waha aduoso enwotwe 178 hours and what that's share asase ase a wayi wonum wachese wokokoyi ma me panyimu bi so a wonso anya mfinhie aduosia nan woni da busua ebe se enum anase nsia wonu nya sha asase no ase wayi womu abayo a wanya mfinhie num so wonu chese wonu saka no nkoda no de nyankrompo adom wo yi bia na emom dodo no a ana akwakodi asase yemu a wonu yedu obetumi bia sasa nkoda yi anase adehia ewo asase yemu no obetumi ayi wonu kakra se de no mansi keka akono de endaso oba otumi ayi nipa no dodo no a na manfo adwenkyere teacher constitution yamwase eno se obusa mo se Christian atwu yayi no ana na Crispo ewo fufu ose breaking the 8 no is on course ema NPP ajambole baba yamwase eno se one Dr. Smart Sapon eko anokrom asoye bi wo ho amfaso bi ani so enti yengugu no Brave Lion ewo yamwase eno se Ghana for de be ni be nya free domestic debt exchange mu na nado mu ani na ho ewo ne ma hodo a wo ye no enso emu na weye owo ahene kwasi echampon kwache Abrekubanof ene wo se wo hweye efi wo se yemo ani adwuma ochia ye ne yetiefo nyina na wo se anwumre de His Excellency na Akua Ohusu afiye wo ye deputy ambassador de ema Ghana wo China emanu mu wo chia no pa Stephen Boache enso se wo hweye fi wo se groupon wo se yemo ani adwuma wo chia agriculture minister Wachiarupa na weye Master Planner Junior Kentampo aka BMW and was say yenya banmu gidie titi MPP aban na Ghana ebesesa ekura baumia e de ebeko promise land so azema so hwe free kronom or azema ventures or no kunum dwa na hwe animu and wo chem se wo tu aban no fo se wontie na sa domestic debt exchange program na wo ya o manfo etwa do so wo beja ya wonyai Steven say
ye news wo tie papa wo mamponten wo se yemu ene adwuma Francis Kaswa Datus and was saying ya Yamuaban Yanjicho Mano, the Senate be economy no ebe ye boa Prince Fosha Wally so we free town or so Star Junction and we free could just some furniture was so we free a doom we both what in Rebehin and was say o man penny reshuffle can overata enough is enough man penny was say Sabi, ye can't somewhere yet. Pedro wa Madina Cruz away, ye free Tanoso, Kesman Junction, Indianapolis. Sir John Bososu, and a Buakwanoff, and was say, oh, hey, a free, and I was say, MPP, a bind dear. Wakas Obese Ghana, no dear. A quabi as or Malay, Ghana, and Obeseno, or say, Fantiaqua South, for what ya want more in Abusia Yade Casiano. Esi omanfo adwenkyere ye wie kase no na